when a sɛdeɛ ye kano nie ene ye kwada esimachen me de that is saying nyame adom ye ho yare na mo nso nyame adom ye ho ye sɛdeɛ kano nie Jagri na sɛdeɛ kano nie ambo na Dr. Dubuatin o kire yen sɛdeɛ ka ovarian cyst no ewa kan mu enya dan a wa kyekire mu ne fareba injunction so na de na ni din potin so o mimi nim anyway I just say shada de ho mu internet ye ne se etie for yesremo ara se ne doctor kyekire mu no edin bi wo ho unze ye yare ne nyina din ana se bebre din yare ye bebre mu ha yare ye Ghana yare ne ade na ya ne won din mon kire yen ne kwasem ne betime kura ato ama ne doctor na no so wanya na kan din ovarian cyst yate ene Boaz Sɛdeɛ na wo akra sɛdeɛ kano nie na onim sɛ afi no we ye first quarter ye wi an saka gra ne ye behwe na nema kakra yasua no yasan bobɔ ba ko mienu bi so na just English na ka revision nyeza na metati ka sabisi ye bu nkompose ye bu nkompe eno ya ye pen na mo sanse wo se ye revision ntino eba ye unse odane wani hwe wachi a na okon ayese ne abu po no odane wani se wo hwe wachi no na okon no atwiste eno ne se ubu nkompo ene ye literal meaning na se ne nkyirase direct potin afi obraimu se ubu nkompa hwe wachi a nea oye no enra ne nansa na watwetwe mu afi etwe mu fi nkwada abrimu no na kyese ode wadwen ani wani dane akwakohwe yesi bu nkompo obra bia ubu a umu nkompo hwe wachi no na edise be omampa mu otumrika keke nkompo bu eho hia. Okay, life without reflection is meaningless. Na ensantrofo ya yeso yakasa ba kwa yetaka eye kowa krata nanse da ubo krata kowa eno semsi yaye eyeta odi aba yetimu kowa ye nseku ndi yakasi kowa krata eye newspaper eye sin enwie peye enye newspaper bia na edi nseku newspapers ni bebre ho a English ni meka say very serious business na one year etino se oka dawubo krata eboa okay one bod dawuru one bod dawuru ma nsema ekoso ne ebeba ne atwemu a won san akopaja ba no ne ade nyina obi atibi enti dawubo krata aboa menye ntem fa nso so se ene mi se menta nka nsentwerefo ashase no na ye nsentwerefo ampa djuma no ashase no na ye newspaper na journalist no kokotwere ene radio television ni online for no do so chen won news na say newspaper no ntini say you can say dawubo for na say dawubo djuma mu for ebo a chen say e be kan say nsentwerefo. Okay, ba kun so a ye revise ye poto abom anase ye twimako saa eho no mpese chirichim ya so chirichim ka ze ngondom re na se ntorwa asande fo se nyado anegu apotoyo anasa asankanu mu na ode eta anata purino edi huduma wa otum ote ne nyije no anache se opoto iti ye poto abomu nia ode brode no e ba bidi anamba ire no ba bidi ye poto abomu ye twi maku kane no pode na maku no kokko no ya no ne ade no obehwe na egu obo so enhira wa mo ne sade no na ye eduru a okwakọ de kwakọ ye ho okwakọ sa na ase bribi eno ye yam eno so ne yam no bo so poto no gina se edo so a eye chukuru ese ye poto na ye yamade ebo so obi adane no ho dua bruni eno so awon se akwasi bruni ba ye no kwasi kokko de intrekese fakese me bedi dwa akọ me pe gold me pe we no ne ande kakra was you ma baby na minsi dan na da mentumi ankwade e beza me no mada ewi akiri na odi obibini so
eti entrekese ne akwisam kakra ne ade na wo kwasikoko afamu no ɛna ɛbɛyɛ mfato sɛ obi adane ne ho dua buroni na kyerɛ sɛ entrekese wɔ n'afamu wanhwe obi sisi wanhwe obi wia ɔnkɔten ɔkasa frenchim so wobɛhwɛ no na asisi a na asa adwemmɔne bi ɛta akyiri nti obiara bɛka sɛ wadane ne ho dua buroni no na ne bɔberɛ ne ne su obiara anim no wasesa no last one am person kyerɛ mu yɛ ɛyɛ abakɔsɛm anaasɛ abakɔsɛm ɛyɛ abakɔ aba betwam kɔ abakɔsɛm ɛnyɛ abakwasɛm ɛyɛ abakɔsɛm history no kwasɛm ni biribi biara atwam ɛyɛ asɛnhia ɛnkanka nea ɛfa yɛ abrabɔ ho nea ɛfa yɛ amanyɔsɛm ho nea ɛfa yɛ ahensɛm ho ne adeɛ nyinaa no ɛyɛ abakɔsɛm a ɛho hia yɛn ɛno yɛkyerɛ egu nhoma so yɛtwerɛ egu nkrataa so wɔn a wɔne kae nsɛm no ɛde gu wɔn tirim oral tradition na emu no wɔsɛ ɔbɔ ne din no yɛ abakɔsɛm ɛnyɛ abakwasɛm. Okay. Nti ɛna so yɛsua bibi sɛdeɛ yɛka ne ni sɛ ne bɔde yɛntimu yɛtimu ɛti yɛsrɛ mu bebree first quarter na na sɛ bosome ɛnan ne ɛdi kan no yɛ ne ɛtwa to mu ne ɛwei yɛsua bebree sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛka yɛntim nti no wobiara a biribi kyerɛ w'adwene no fiada fa hyia yɛn na bisa yɛn sɛ wei ne wei ne wei mo kan mmerɛ afi ebi koraa na wakɔnya nkyerɛmu bi a no nso bɛboa yɛn nyinaa aha no yɛsua ɛnyɛ kyerɛ ne ɛkyerɛ nko ne mu fa kɛseɛ na yɛsua enti fiada nso so yɛbɛyɛ revision kakra ɛyɛ afa wo deɛ bra sɛdeɛ yɛka no nie sɛdeɛ yɛka no nie esi Ohene ɛne Jagri Boaz na no pay ɔmɔde aba esi ɔsɛ ɛyɛ revision nti yɛsua dada yɛbɔ akyire na yɛbisa sɛdeɛ yɛsua no aka yɛtinim anaasɛ anka